His Excellency, Dagbon Akufo-Addo, Otumfuo, so I don't know now I'm going Akufo-Addo. I don't know how so I want to do what you. Wait a minute. Otumfuo si atalechi woni asanteman abolichi no wohwe 2016 aba onyana asanteman na 2020 aba onyana asanteman ya no kwa kese na tama odi kunim sisei se ya brand cheno odi kombo premier no ba na wiye na serve obi ade ma wa osayi mbo Jesus Christ osa Otumfuo na ma dia ba ko be ya re ba ko be ko ko da na se no o ka se na krona kan e wo yi bia so bi ade ma na wa che wo ni so na wo che wo ni so a na asida na also ni wa je le o ma peni Olympian for over the Digachi, the way party regional chairman, Mr. Chubos Yako, with Dinami Bonkum Sadai, Sanso Ena Yawo, Unuyan for Asenso Wachi, Ono MP, Ewo Mantman, Ono also Elias Swafwa, or Apine, Elmi, Apantim also. There were deputy chief of staff,
ɔno nso ka no ho ɛne mpanimfoɔ bebree ɛbrɛ ne ntimi ka sɛ mekɔbɔ wo nyinani a ɛbɛwa a wɔmabɔ no akyi dɔm aba na ɔba na ɔde aseda abrɛ ne nua ɛne n'adamfo ɛne asanteman ne nsɛm ɛso adaka baako wine adaka baako brand wine adaka mmienu ɛna bɛwɔ no ɛno nso suna adakɔ baako ɛna nana asante nyama nso ɛdeɛ Otumfuo obo ho adeɛ ne nana asante nyama ne bo ho adeɛ ne nana asante nyama mpanimfoɔ bo ho adeɛ Otumfuo wɔbotwa mfoni no ɔmo bo ho adeɛ Otumfuo abrafo no nso bo ho adeɛ Nana Kumasi ahemfo bo ho adeɛ Otumfuo wachiame bo ho adeɛ Otumfuo chambe bo Otumfuo asate Sabe o a nem de uma época de variação a paciente meu sem minha mãe para ficar uma licença a cara na pandemia a semana a botar mais teaching ou então assim E eu sou nada da paz. Eu comprei o seu perfeito, é sério, não sou uma pessoa que sou time. Não preço na copa, não sei, é para que eu seja lá, não vou ter assim. Ele é santimento, foi um mentimento. Boa, na boa, aí, assim, uma vez eu, terminar no último mal, e vi o lá, é que a moça, Dagbon, chocolate, eu disse, bem banana, it was 15 years. Obviously, one. You were before now, I want to, as chairman of customary committee, I will be young, Dagbon, and naive. Some of them was kept up and supporting system. Many person, and you are the board. You said, no, no, Dagbon. Temos que nascer crescer. Tá bom, agora não é, tá bom não. Tá bom pati. Não é isso. Asembia mo memo a me bisa wadwe wo a umfu a afutupa emame afutupa boko asemi bae wa na wo a maka kra ye hwe kwan ya eno soso ye besia na no nti se koye mame a na fagina wo so he said, I say, the Sefata, Semibabe Crowman and Semekwa, if he had a mean to me, Semibaha, na never dawase. And one who said, the way a boy, so many people. I am a friend, Abraham, I am a mammy, you know, you could need
ma yɛte ase sa Akufo nyina yɛti no mehyia ha ene ho Akufo nti onu aketo Akufo enu gyina wani mi a ɔda wase na bibia ye abakɔ ho asɛm yɛ twerɛ me deɛ no a ɛne wudi ni me deɛ no ya bata ne se ya ti ba masɛm ti a ba ne ndase na masrɛ sɛ kakra da yɛ ne mi so no wa ho de ni bibia fa ba na asudwe enkoso enkyerɛ Ghana ha abato yɛ ba beto yi na nso enye no wano asɛm bi ɛma ho abimeme nyina Ghana fo na yɛ kyerɛ ekwan a yebu economic bia mamu yi yɛ ba beto abɛ so no man nyina bibime nyina ni dae so sɛ yɛ ba bɛfa so akoi esiba amini sɛ wo so do oni tumo bɛma bibia so ayeye sinima bɛ ne ba nsra na me sɛ me de me das before na me chi nyina wo ni sɛ ya make if me kuma mu pa na they really be do something but yes nana etino Otumfuo ebaya yasem no that's papa nyama fe why nyina no eduase that's papa Nyankopon ehye Israel santomai na Ghana man nyina wase Amampanyin I mean, you could say, Medana, Papa, any penny, I won't carry no crack or first will be demanded so about habits, a stranger, maybe yes, as one call. Fear 9 a decline. They didn't put a hoopy. No quadana now or bad and I job here near the home come up. Yafa wondering no the call. So, yeah, now was I yes, or better to us. So sabre na yare covid na yira be mama sikasem nyina ya basa ya toto Ghana mem oso obesa ato aso na mse ko na nyame be hia wo mo ato se hia ya ne odi abedru ba bia wadru emfie nwatwi nipa bia di ne hwa moda na din nanso osi ne bo so obeye na ne nyame adama ehu ahoden a empire ye boma so obenya ahoden de awie ne nyina ena ne odete he Madama Odia Suma Bedrina, Emreno Yabeson Afi or Becrayeni. Ya say, ya obedia, dear, see, I wet me bedrus and Yavanas, Yemenyame. Every answer say about to a day anymore. Ubia Begia Tum say Ghana, a Sosne, Ubia, the Opedi president, Bia, Ghana Sosne. There was a United and say, Tonia King can be as wedding Kunimno. Yinayata and a cheat no boomerang. And Ghana for the Yentokwa. And yatim did what's a man was so bagana, Yadimawa Bay and the Bonde Romani Pain in Iron Tiase, Quawa Tuama. Bumpires and no so as no Ashami Bonzo say, or no one free swing what to a dear, my Basabas and Sigana had that. They catch a man your phone in answer. Yazun are battle on a Ghana so snake. And Yenya Botan, Yakotu, near kind of white wedding could him no near the assurance. As one day, Mampanyin will be. As it will be, we took our Hayano on Samra. From 7 January, Yambuana, we took our no better just at the air. Miss me bank crying. I bet I may be me fear one, I'm none one. Sana Beshano, the Yamena Messama no said, Asum and a hunter ban with me at twice was some Ghana money in as a papa. Samra, Linia, Adiasida, Abremo, one so I can fair, say that we are no. Now I sign a shell was said. There was maybe no key to free Syria. Now, Dali, Akunanaman, Afufra, Obra, saying Momochema, Lamosanchna, so what is that? The Pedanasi, the Mishram,
na yasa asere ɛnam sɛ dwumadie no bi ɛda yɛnim nti sɛ Otumfuo-Addo ma ɔbɛma yɛ kwan deɛ a na kakra ne akɔ akɔtoa dwumadie no so ɛda no ase na ne hyia mpii Already, we got to pray. So, who said that? I don't want to share folks. Edwada yewa opo kwanza na nuna mo wana se obia le ba futala usi o mane ye gano pa pepe bena mo wana se o sala na mo ina ye ko kwanza mo se